Masie na braso sa utibie sa Adom TV Badwam kase ensam ne dɔso ne to dwa mu bi ya wobetini mampani abade akire abo ekuo bi abaso enei dialysis ho niema wode akɔ bono ani afomantam no emu ye de honsam ne nkire mu ebebramo na ya konsam foforo mu akɔhwe ne ana na wotwetwe mu no awie ye ntam na menstrual hygiene day ye dida no sonko ama kokɔbɔ ani adesre na ekwa ma ban no sanitary pad ho tax ne de nko onyin free so se beye fo ne manyina betimi ato eno ne nsem bi na no pay me de bro sa Adom TV Badwam kase so Facebook /Adom TV kase no ho Go TV channel 119 DSTV 280 midin e de afia amankwa tamaklo afia ni de motie se de nsem ni kiremo ankasa etie Ghana de hye bi a wo mu free ahafo ene bono mantam ne mu ehunu ne se modern pa se wo kidney ho anya hawo na obetu kwan afri afo na abonomantamu aba kumase ana kolebu se wo ba beda dialysis machine no eso eno nti no wo mo akeka won sase amanei wo mo de bi eba mantam ne mu na ho ena mampani abedi akira kopiase ne obo ho mabaso pa won hyehyɛ ne ani so de hunu pa ne wo de aba mantam ne mu Adom TV kase etwaso. Tonight, we are all here for a worthy cause, to raise funds to support the construction of a dialysis center to serve Bono East and Ahafo regions. And I hope the association will not stop there, but explore other areas that you can help in the development of our regions. No see yepe and a president ya Wadabano Regional House of Chiefs and no also and a yo himpon or Doma traditional area or see a dear yo ajman bedu atosum yenu ekasa ye no to sra ban se fango any afuma goodie and krata wodo wo man mu no wonhwemu biem se be ye Badwam o man etumpon no so ehye bose or the Ghana cedi empem ahanan ene aduonu 420,000 cedis ebe hye dwumadie mu ameno so akonkan Nigeria all you know about the Maswa, you have 51%. Ghana is they cannot be contradicted to the right. We all can never correct. Ghana for I don't think 73%. I don't think you were all you need your answer. They can 72%. Oh, no matter how many there. Penny abedi akire ya ohwe nwumasua so wa denta mansi mu wonkramantam mu ye Diana usamtewia ene wode adesre to aban nanim sanke be ye to a ededa sanitary pad so wo mamu no wonyin free so se be ya ye mankuma mawa no wombetumi atode asiesie won ho ne Adom TV atwaso pad no me say edumiri bia ye hu say former Minister of Education Madam Nana Opoku-Agyeman na ode sa pad na started so ode ma schools na mofra wo schools maiwa wo schools eti na eboa pa na edumiri bi no ejai na ejai na so afi asan aba no pad ne boa ye din eti ebesre aban sese be ya anko wavy of tax e wo pad so se na be ya emofra no where parents ne betumi afford atama amofra no but first ne dey no na for pa e be 2 cities e be 4 cities e be 5 cities se ne boa ya den pa na e be 8 cities eno achi ma me komado ya wono dem wakoma mebundodo na enso ka de to asese se be na se oba bi konfichira efi hofo ntumi nso ne mu na efi ade yo no wo mumwa no wo pe uya wofo na sa wo ba egu ne nsa ese wo chine tenase na wo chire no sex education no enhya ase wo classroom ne mo ese enhya ase wo fie ese wo chire wo ba no no hu se wo egu ne nsei so kofa obarima bi na one ne da obanyem ntesa wofo no e mo asade kase pa mu na mo ye best teachers na mo ncheche nkola no na afi so wo wofo a ma wani enko mba ba yo no ho ma wani enko mo ho pa ene wasansem weye mu no asante asia kwahema na ma boatemo otosum yenu wono so de to aban no nso anim senko no kwa de ne pemu anke yente yenya sanitary pad factory wo man Ghana mo se be ye to ana sanitary pad no ho aye den ne boden no ebetumi aba efom de ama wo mo na make say 12 Apostles Church Ghana Barikasi Assembly no enyamfinhie aduanan na ho ena ma menya akwan ode sansemi etudwa
na se obetimi abedi asre o me bie bi e wo ya memu e maye o mie part factory no e bi wo ya memu amaye ya sra no sanso obi bie bia on tete niam so tax na so ma no di me bie bi wa na no so na ne bo ne mlafo e maye ni entimi ntomaye ma anu si yepe na prophet Isaac Ofipra ya wono ene yes of panyina woda 12 Apostles Church Ghana e wo barekese ano editu dwase adeba ko ehia wo mo pa eye wo mo a ekọ abefo ntentan so ene kasafidi awodo so egigiska e wo manfo ho no mu a wodada wo mo no ehu percent obeteto asra ban se enu so nka wontu ho na mo panifo no hye wona lances ya dia mani pa bi mu a yenya akonya wo television so eye saade no se yenyina ni tua se obi ye daadafo nyema ne kwan ba ne na da obi sense wodue o lances ana wokura bibia wode ye adwuma de a na o man ne mra ne baabi ho no to sini kakra ma ye besere ya o man ne panifo ne ye mabu a television se ne wono ka ze fa 1 cd bi na ba ji 2 cd so no ya hwe wono na bra bom se so okura bi ana woje wode ana enwachi and National Pastoral Secretary Right Reverend Victor Puku Ensoni Adom kase etwetwe enkomo ensem bia wode tu dwa enie obia pese oye yentem disenti tie na dwuye no die edase ye fa na ye koye nimo no oberisa opese o jumpo okure e ba ne sa so a na nyame ko ni fo no ye ne se omoma embra enye dwu e fi se kristo so mpo embra wo akonfo omde embra na ye adwuma enti oman ne embra wo mo no ye ma no enye dwuma se obi to mra asotwe wo no ye fama nenye se na wo manipa Ema ya won mo esua adepam ewo nkronkuma mu wa afomantamu se enei sanitary pad ne bo na den wo mu ntime ntokra nti ehon so wo mu sra ban ne so onye bibi emwa wo ana pad bo ya den ya ewo nkronkiti wo madwuma ya fo yesua adwuma ade cha ebeta aduane pad ye ntime nto ne bo den ne pad 20 ntimanti kra ma imjira hoyi je me yusu ebia me yusu aboba ko ntimeti manya 40 da to pad bia e manta na yesro mo se omonte so ma yesro mo ane no pad ne to ne 4 cities so by this time 20 city ye eduru ho kra na ebu yensa enye bimpo na de siesie ho ene nyame ada worma otubo fo papa aba hanoma moda worma mo beche yade ye ni aso ne amoya amae enwachi Afumantam no NDC Women Organizer Charity Gardner eka de to aso se emebi etwa mu na yenye o mampanyini bia na nani suade hu ne senka obema students sanitary pad free SSNMA eni enya amemu NPP for so mutimi sority as eni suade hu ama na amaso benemi no mienu nyina hu se senka se eni suade hu na NPP for boa e ne ba so enka senka sa abrense nko mu support ni introduce ya menye ne senka sa abrenke na mawia mu ekonkwase enti going forward no under the next NDC administration sani ye no before na ye dey ban ye beto aso aye am make sure say secondary school any nkronketwa ne mu ye be provide them with sanitary pad free ama e brand so a omo use the abo mo na se etiefo be sha no so Adom TV esikodo ye do musukopa ka sanitary pad ebo no na e den no ho no na eno nanam so amene Kiddy Right Ghana for woman so etie ene ahodoa make side de kaya ye for be 1000 apem sanitary pad ya cheche de ama wo mu free Adom TV etwaso. So according to the United Nations Convention on the Child's Rights, children and young people need to receive a comprehensive, scientifically accurate and age-appropriate reproductive health education, which menstrual hygiene isn't an exception. Due to this, Kiddy Right Foundation Ghana, in collaboration with Atenteben Foundation, came together to organize this project for the Kayayi with the theme Safe and Dignified Flow, which means that they have to flow safely and then also they have to flow without any further complication. We also organized some couple of screening for them, activation of their NHIS card, and we want to use this opportunity to create awareness to say that our sanitary pad should not be taxed. Nyechumi. The Krakrano, Emmanuel Aduhene, Yawono ye founder, and Martin Tenehene Foundation, as we did same say at Waso. The Adom TV so actually Jumedi Biana, say, Kaya yo for war Agbolushino, Hochiro, and Pempino, and Emma Bibina Cosso and Emwa, into Yene,
dwumako baako from no you do it right yɛkeka yɛn nsa ase sɛ yɛbɛba na yɛbɛyɛ wɔn mmoa nti yɛbaeɛ no yɛbɛyɛ health screening ɛma ɔmo yɛsan so yɛ free health consultation ɛna afei nso yɛhwehwɛ ɔmo a ɔmo yɛ exposed to malaria no yɛyɛ malaria test ɛma ɔmo nduro afei nso ɛna sɛ yɛ world menstrual health day nti no yɛkyekyɛ sanitary pad ɛma ɔmo sense ɛbɛtɔ dwa sɛ ɔmo kɔ afikyiri a na ɔmo use tissue paper ne ade because of ne price ne nti no. Atoya mantemu penny a wɔhwɛ social welfare department so yɛ Jonathan John Jewu wɔde to awofo no manim wɔma asɛbe wɔn wadi dem no menka mmɔfra no nhyɛ yi wɔn pie na ya na wɔn so nsa no nnwuma ehu nimdie nyame de adom wɔn sɛ bɛyɛ bɛnam ne so obenya mfaso ɛwɔ mmɔfra no so ɔne Adom TV ato so yɛwo akada yɛ disable a ɔbɔ mpɛ sɛ obi bɛhu no mpo sɛ wawa obi a ɔyɛ disable nti na ebi wɔ kora yɛ lock na ahyɛ dɛm yɛ kɔmɔ na aduan kora na sɛbe yɛde to plate mu ne ato ama no bɛka sɛbe ɔyɛ aboa but ne yɛka ne sɛ wowɔ akwadaa na ɔyɛ disable a ɛno nkyerɛ sɛ akwadaa na ɔyɛ useless ɔnim hwee ɔne nyansa adwen biribi awɔ hɔ important thing sɛ wode no bɛkɔ school wode no kɔ school ɔba rise obi wɔ kora able children po a wode w'anim ato hɔ so disabled child bɛtumi arise akɔ ne n'anim asuade akyɛ obi the able child. Enuachi, Program Director, Emma Walkabout Foundation, Ellen Gamble, and Sonny Central for Chichenkomo, no Cherebuta Yentia, or this Jume, and I said the whole Yentia, one modernity who Chelsea. So we're really, really pleased to be here, and not only that, it's the chairs that really make the difference. These chairs will really impact the lives of the people we're donating them to. Not only does a wheelchair provide mobility, it also really improves someone's quality of life and chances to live a more independent life. So for a child, it really increases their chances to go to school, and for an adult, it really increases the chances of them being employed for a job. Nekra Krano, Social Performance Manager, Emma Tulugana Limited, Ura Edmond Fifi Encho, Eda de Sereto Awofua, Woman Masepi Omedi de Menem say, Woman Manu said a beya, Woman could not quite who and was radi. I say, which me one or find before, that the bear bit within in time, now Uncle P. I won't find him. I mean, say you be after to have got now find him. If you better say, you'll be a bear, you bit me now, boy, in your animal, Muchim time, Street Commission nkrabata wobuno mantam ne mu frɛ obibia sɛ wɔmra watena ye hɔ na wɔmɛgye enua ama no na wɔn mu nua ne nyina ka Ghana Green Ghana project no ho afi wɔn mu hwɛ sɛ bɛ 600,000 cedis de wɔn betumi adua Adom TV etoso twia ekoye kwaye mu kɔwi nua ye dua tie ka categories na major problem a big challenge at the Green Ghana program. Na ejahihia nso so ejahihia nso be hye kakra eguye eno ka ho bi na ma yentmenya 100%. But survival rate was over 80%. We had more green we are now 70%. Survival rate is very successful. Most we over 80%. Into sha Green Ghana for Bron region ya de pa afi 2023 target a yedwara o mamunu nyina koye 10 million. We use aside into my 10 million. Ye tiso kakra. Se be ya yensa be soso. Na boye ma yetimi adua ne ye. Asan boye ma ne yedua last 2 years no. Yetimi abo ho ban. Afi the strategy bi agu kwan mu a ye hwese nua yedua ne nyina no emu 60% e be koye kwayem. Osan edito omanfo enim se omanfo emfa omo enye eye enua a womo eduanim se na bebo adwumadi a womo edie no ye fa kwanya wosuni abodawura ma corporate institutions these banking institutions insurance companies obia fa na honyim ye wo system bi a ye fa na adoption of compartments so person dua compartment a ye bu ho ka to your standard rate wo ho enti ye say me compartment ba ko oba e beka na bo akere no watue sika na ma forestry for na edua nti edua nua nyina wia na brand company no so wo na wadua sa nua no because you paid for it.